NPP as a political party. Omu Ashanti region. So obe hu se omu ka bibi about Ashanti region. Ni ebe to aba omu be de omu be vote. 87.9. Ye to aba wi aduana ba sebie son sebie nya do na omu fa Ashanti region enye bibia. Now this is evident in aduanaba development omu ye ne wo amanfo regions mu a Ashanti region de ye kokan omu sisika nya de eni ho. Aduanaba last 2 months na me won cry. Ukwa kra hu se ye kwan ukofa Spentest road ne so a hu se fly over no ye for real a lot is wonam fom na wo ba na udru Akufo Addo region udru apadwa e kwan no ye ne da so tron ase sebi ya polish udru road minister kromu a ye achim kwaben ho na aduanaba wo paifa eyi na wo kwa eyi aduanaba ye kwan ne kama Ashanti region a ye bo asuo gine ye no asuo ne gine wie ye de ye de akoto asu kache Ashanti regional minister ebusawa wo say Ashanti region akwan de ye ni sky de be ye ba Akufo Addo kromu de ye kwan enkran de ye kwan because almost say oh Ashanti region de odi odwan kra be gina na de NPP frank agu ni komu a ye beto enti Ashanti region de ye anya hwe wa hakra ba no mo beto enti yenko ye bi won kofo aman so na mo ntu bi nka Ashanti region de ne ho na ye nwene sa mentality ne na aduanaba na ma Ashanti region ye tese ne yeti o ene pakakra wa Asante mantamu ha na aduanaba ni nyina ndisi na eye Kumasi airport a enesi wo fefefe aduanaba so di adanse say sikanom ne yi ayeye nyina omanpanyin mahama na koje ye KJT Central Market omanpanyin mahama sha ase phase 2 a wasa Akufo Addo ye mamma no nya ba bi kono na omagyae na anwen ne se aduanaba unim say NPP as a political party me kire woni enti aduanaba me say NPP am take Ashanti region seriously aduanaba unim say NPP as a political party officer yo mo ade akra wa Ashanti region mo ni bi 87.9 Kumasi omo han obi dan wo kro from na ma me ni bufu ani abeyi omo nkuku nkaka gu abonten aduanaba hwe NDC where your party office it tells you so we mean business. It tells you that we take Ashanti region seriously. Na NPP nso si omode. Omo si omode wa he. Na chairman. E wa he. Wontumi ohu. Eno na make catch us say, ye won nkofo bi wo ho a, omode NPP no aye dididaka. Okwa Agrekens ma wontumi si wo si mansion. Dan ye wo mu ye maako 67. Ba Ashanti region NPP office kromu ni bi. Aduanaba, do you know the significance of a party office? Where political party ti say abusuan aduanaba wotie say abusuan wo ho na abusuan ne ni abusuan fia aduanaba na say abusuan na amasetena aduanaba asem ameka no emuda ho say abusuan wo ho na abusuan ne ni abusuan fia amasetena eje say abusuan no enke ye nipa anke be ka say onye bachimba NPP nya bachimba. NPP nya bachimba because aduanaba abusuan fie no enu ne kura abusuan ne kra. Eho na abusuan ni bi akọ ne nam na obre a eho na obeje na home eho na abusuan asem ye yedai ye ka no enu nti na aduanaba wo ye ohene na wo bedi ade a na wo nkonwa a wote so ne nwu ya the first na wo ye de yi wo si nkonwa fie de nkonwa ne ye de egu ba bi ye when this your office very plush very executive Ashanti region and then this in Ibia number bia no nya baby entena kra obetumi aba this abusu afie no aba dey no abetena unam kro from na wo share die NPP for akohan a Ashanti region but nipa disika nipa di millions of dollars one people nim we are the who yeah no din aduanaba won asama ma chia susuma ma de ni a aduanaba sawa asem we wa ka bia sa wo de wo oh na so obi didi a wo ya adwuma no odi me no ye adwuma me no san ya che asem ba na wo tumunjiri se ya na wo be se adanse e ba aduanaba nipa ba ko wontumi aduanaba NPP for na abonten abebo no kwadu se party ni mu bibia wontumi na efom me bo a eya akwasi wontumi nkwana wabobra o wontumi ade ebra wabo ne bra o ade anaba wontumi no ye security wo landing o security wo landing no ye security ma wontumi bo brother bay obi ojira ne na ebra be me bia anaba even in opposition ade anaba eye oman bra o eye oman sase ene wase no Asante man sase
and wafuntuma sɛ no de mercury asɛ no ama na amanfoɔ no mu nya cancer na saa adeɛ no a wɔyɛ na aduane ba ti sɛ sikaduro sɛ wode mercury ne cyanide kɔgu nsuo mu ma nipa nom nya yareɛ wonte asɛm a doctor sɛ sampe na bɛka anaa sɛ ne mma a ɛwɔ mining areas man so ne ne mpɔta mu obi wɔ ha ɔkɔwu no owu no ɔba ne yɛyɛ no autopsy a congenital defects ankwala ne wɔ no ɛyɛ symptomatic of nkwala a yɛde ma cyanide ne mercury agu nsuo ma ma ɔma nom wontumi nsa no adwuma ne bi no na re wontumi nkwa na ɛga ɛyɛ mining down aduana ba enti na the party na da ne yɛ daka ɛna party no ankasa de ayɛ den na yɛase akwe ɛna party no yɛ den ewuo ɛna ne ɔno na ɛwura ne one man show na me sometimes ya na ɛyɛ me nwanwa sɛ NPP mmerɛ bi duru na mo sɛ mo yɛ nimdifoɔ party NPP mmerɛ bi duru na mo sɛ mo yɛ akrachefoɔ party na akrachefoɔ party pa mo kɔ yi kandini na we na mo kɔ yi ne dia adabraka na wahu sɛ aduana ba Ashanti Region NPP stronghold wahu NPP ni regional chairman wa hakra no a when they are going for a general election they are guaranteed of a certain percentage of votes aduana ba sɛ unim sa oh sure because there is a certain socio-cultural construct a favor a NPP no na say no abeye more or less a progenitor of the UP tradition.